mekyia mu nyina wɔ baabi a mo biara ɛnɛ me ne mekyerɛkyerɛ mo bɛpie ɛyɛ adwuso kwaso ana ɔsɛ efusu adutwum kuru mu na maba na mepɛ sɛ mebɔ ɛnura santeman nhyia mu no nneɛma ɛkɔ so hɔ no tɔfa ɛbɛyɛ sɛ dumienu papa ho sima aduane anan na otumfo asante ne bɛtena ase ɛma nananom amanhene abrempɔn ana wɔn namsifoɔ ɛbɛkyia no ɛno akyi no ɛna dasebrɛ ɔmpɔnhene nana wrawra hene ne nana dwansaman hene ɔmo nyinaa ɛde ɔmo ayɛ brɛ santehene sɛdeɛ sɛ na ɛfata na bɛma ɔmo kwan ma atea me akɔhwɛ nneɛma a ɔbɛto yɛ ne yɛtumi bu ho nkonta yi ɛde ama ɔmo na saa nneɛma yi kɔɔ so mu no na ɔsantehene kaa nananom sɛ ɛfiri na ɛkɔ no ɔhene bi aba na ɔsae na ɔba bɛyɛ na yɛwie no na atea me ɛkɔhyɛ nneɛma ɛwɔ hɔ nneɛma a ɛwɔ nkonya no ho nyinaa wie a na sɛ ɔhene koro no firi mu ne ɛkɔhwɛ na nneɛma no ayera anaasɛ afa baabi a saa oni korɔ na ɔyɛ saa na korɔ na ɔyɛ saa no ne maame asefoɔ nyinaa no bi twɛ ɔmo afiri nkonya no ho ebio ɛyɛ nana ɔfe so man hene ɛne baafo bantama hene nam sɛ yɛwura tu kwan ɛberɛ a ɛtwa to Asantema Council hyia ne nti no wɔn bɛmaa no nneɛma a ɛkɔkɔɔ so no ho nsɛm nti na afei nso man hene na ɛda nneɛma no di ɔka fa nneɛma a ɛkɔɔ so wɔ adrabafoɔ bi a wɔkɔfa ɛyɛ abesim na yɛka sɛ wɔn ntumi fa Asantema nhyɛnsoɔ ɛmfa hɔnom no te sɛ frankaa ne ɔsantehene mfonyini no ɛma ɔkyerɛkyerɛ mu kwan wasɔ wɔn yɛ ho adwuma na ne nyinaa akyi no na ɔsantene ɛkae nananom sɛ asante man no na nananom pii no ɔmo ho sa ɔmo di kan ɛko sa no ɛdi nkunim abotire na bɛkyerɛ ɔsantehene na ɔmo ntwɛn ma ɔsantehene bɛkyerɛ wɔn ɔmo nyɛ nanso ɛyɛ akɔyɛ sɛ nananom nansen no ɔmo pɛ sɛ ɔmo twɛn ma biribiara no ɔsantehene ne yɛtwɛn no biribiara ɔsantehene ne yɛtwɛn no ɛma ɔka nsɛm bi fa deɛ ɛkɔ so ɛyɛ amantin a Supreme Court abu asɛm no somewhere 1984-86 no sɛ nsase no yɛ ɛyɛ nana amantin man hene dea nanso ɛnam sɛ sisi aban taa nneɛma bi akyi wɔ bono ne bono region no atebu man hene anya akoduru ama ɔno ɔha kɔsi hene wɔ kura a yɛbu asɛm Supreme Court a ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ ne dea ebi ɔsa kae wɔn sɛ ɛyɛ Muntaka a ɔyɛ interior minister bono regional minister Jama North DC ɛne reference local government and chieftaincy minister Ibrahim Ahmed a ɔmo hyɛ da ɛdi nsɛm a ɛmfata ɛwɔ sampa no ahenni no hɔ no ɛne atumidi wɔ hɔ no ɛbrɛ ɛden a ɛbɛsɛn twam ɛfiri sɛ sɛdeɛ podua ankyɛw anka nantwie to afebɔɔ no saa na nka kɔnfoɔ nsɛm nti tumi na ɔmanya a ɔmo didi saa nneɛma no ɛbɛduru baabi no aban no abɛto aba ama ɛduru baabi ɔmo bi firi aban no ɔmo firi aban mu wie a na ɔmo bɛhu na ɛnum hɔ no na abɛkɔ aman hene so bɛpa akyɛw ma ɛyɛ atumfoɔ kyame kofi nti ɛwɔ nneɛma bi a ɔyɛ wɔ ɛyɛ berɛ na denya asɛm hene ɛyi denya asɛm ahema foforɔ na ntam bi kɔ so na ɔmo yɛ mu adeɛ de ma no na nso wantumi afa ho nsɛmfuba ammerɛ santehene na ɔtena so no nti ɔde dwantoa baa na dwantoa no akyi ananka yɛwura asɔ ɛyɛ dwantoa ne nua na abɛkɔ aman hene de berɛ no mu no ɛna kwadu foforɔ bebree bɛtɔ mu ebi ne sɛ yi ɛba a gye sɛ moma ne sika ɔde bɛtena apakama ba yi na nyɛ saa ɔmo nyɛ wɔkokɔ nkurokuro bi so akɔgyegye nsase ɛwɔ santehene din mu a ɛmfata ɛno akyi no nneɛma n'abusuafoɔ abɔ ne kwadu asan aka ntam agu no so sɛ ɔnyɛ ade ase nti ɔsantene yɛ sɛ ɔde saa nneɛma no nyinaa akyɛ no nam na abɛkɔ aman hene ti na ɔhwɛ kwadu a yɛbɛbɛ aba no na abɛkɔ aman hene ɛtena nkyɛn sɛ onim sɛ bibi sɛ nyinaa wɔ hɔ nti ɔtwe ne ho firi na ɔsantene ka kyerɛ sɛ ɔde kwadu a yɛabɔ no nyinaa akyɛ no na mmom abusuafoɔ bɔ ne kwadu sɛ ɔnyɛ ade ase no ɔpɛ sɛ ɔde ntam ne bɔ so na afɔm yɛhwɛ mu ɛnam sɛ ɔno agye di sɛ ɔnyɛ ade ase nti no wantumi afa ntam no ammɔ so ɛma yɛwura ka sɛ ɔnyɛ ade ase deɛ na sɛ ɔni tumi biara na sɛ ɔni status ana locus bi a ɔde gyina hɔ nti ɔtu n'adeɛ so na amammerɛ kwan so no sɛ ɔhene tu ɔhene bi a anaasɛ kyeame bi a na sɛ nyɛ sɛ biribi serious bi paa na asi a
ɛhɔ no ano ne apɔn na ɛma Asante Council baawie no ra na ne tɔfa bɔ mu ano no